Apimia Metia, Minia Bafubio, yes, so grand, I share my friend. I want to make Maja, Miriam, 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 Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Anopei yeda onyankopon tumfo asese ode enkwa ene ahoden ache yembi no bie da foforo enso de amaye afi mpimo duunu ne aduunu mienu yi na memra anopei ode nkwa ache yen asida aye onyame dia se de ode ache wo no saa nso so ene ode ache yen nyina na nenso obi kwanyai etisei enso ede amaye na kwanya we abie eye ambassadors hour anamsifo emre emre a ehia emre a eti onyame asem emre a eti onyame asem ase na yede onyankopon asem esie yakoma mu de bobra ehye Kristo ani onyam na no pay so kwanya wa bia maye ode na sempa ene nokra owo ewo na semu ene de maye efise asamba akopɛ ene wo wiase a etimi gye nkwa ene onyankopɔn asem asempa no eno na no pay Awurade bie kwanya ama we enti sɛ kwanya ya bie ama na wo Hytvgh TV ene Yok FM so anopɛ etia na wo hwa enhyira no ewo Yesu dim amen nyamre ne adagye na mre a ewo yanimu yi Awurade mfa so ensiesiu onasemu na emie wadwene mu ema wonte na se na oni Awurade ntenase ewo wiase bere a akaya enche na Kristo Yesu ebei ama yetumia aboy brapa anante abrabopam na fei brepa mu no Kristo ba ode yenso akọ wo Yesu dim amen jumadie enso Hans Yok ena land development estate ena eboy amaye di jumadie abrewo ena adom boutique enso ede ebrewo afei so Christ Ambassadors Church International enso ena yede asempei enso ebrewo ene anopei sa opesa wo hu ye enso a the number ni 0246 235676 0246 235676 and have a 0207 434311 0207 434311
11 anɔpɛ anamsifo ebre sueni onyame akoa Moses adai mensa ena Awurade nam ne so ede asɛmpai ebre wo yi yɛmmɔ empaye yɛra wase nyame tumfo ene anɔpɛ so wɔkwanya wabia ma yɛnɛ ne bo yɛ den yɛntimi ntuaka ɛno nti ne yɛhyɛ wɔ ne onyame yi ne sɛnti anɔpɛ a wabie kwanya ma yɛ na aso nyina etio na ani hwɛ wo yi anɔpɛ kasa kyerɛ wo ma wasɛm nyɛ aduane ma wo ma wasɛm ɛnyɛ ahwehwɛ wɔ yɛn bra so wasɛm ɛnyɛ aduane ma yɛn kra na wasɛm ɛnso ɛnyɛ aba egu a yɛtɔ akoma pa so de fifie na mo nkonkron so bue wo mante ase ani na yɛnte wɔ Awurade asɛm ase ɛmfa mu han no mɔbra na sankyɛ na ba wo do man so akɔ yɛra wase anɔpɛ so obi hyira yɛn ɛwɔ Yesu Kristo tim amen adɔfo Awurade hyira anɔpɛ wo yɛdwumadi a yɛdi ka hyɛ ase no ɛno na anɔpɛ so yɛto aso yi na yɛhyɛ ase ɛfa sɛ nkwagye salvation nkwagye yɛ ade ehia ɛkyɛn bibiara ɛwɔ wiase mu enti sɛ wonni nkwa a ohun nim faso ɛwɔ wiase a woti ɛne owuo ɛkyi ana wiase ɛtɔso mienu mu no ɛho nim fa wonni faso a wonni nkwa a ohun nim faso efisɛ saa nkwa wei ɛne betuma ma watena ase sɛ asemesia na ɔbɛntɛn ɛwɔ asetena asomdwie ni ahotɔ wɔ mu sɛ wonni nkwa a ɛtɛn sɛ wo ho mfaso wɔ wiase ni wiase ɛbɛba no eti sɛ deɛ hyɛ aseɛ no megidi yɛ sɛ anɔpɛ nso kwanya na sɛ bia ma wa yɛto aso yi watie na aboa na yɛdi ka yɛsua salvation kwagye ehu sɛ nkwagye yɛ ade ehia ɛne sɛ ɛnyɛ sɛ mekɔ asɔre anaa sɛ ɛnyɛ sɛ magye me tudwom anaa sɛ masɔre deɛ dɛ me dominua nti me yɛ papa nti me wɔ nkwa daabi nkwagye ne sɛ wakye Kristo Yesu ati sɛ wo Nyankopɔn ba obewu ma wo bɔne na ɔde wo bɔne akyɛ wo na wotena se ama no wɔ asetena pa mu wɔ ne trenee mu wɔ n'asɛm mu na wɔtena Kristo asɛmpa no mu no ɛno ɛna yɛ nkwagye sɛdeɛ esuaeɛ no sɛ ɔpɛ sɛ onya nkwa a gyitum sɛ ɔyɛ deboyɛni afei ka ofom so kyerɛ Awurade bɔne a wayɛ kyerɛ Awurade na sakyera firi kwan no so kwan bɔne no so ne fa kwan trenee no so afei gye Yesu di sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba na ma no metena wakoma mu na onni wabrabɔ so wanya nkwan wie yɛsua ne yɛtɔ so mienu nkwagye no mu awerɛhyɛmu assurance of salvation sɛ magye Yesu adi ntimi wɔ nkwa Yesu a magye no adi nkwa no me wɔ ampa yɛsua Nyame asɛm sɛ ɔtwerɛ wɔ yɛabrɛ yɛn na yɛne a yɛagye Yesu adi na hu sɛ yɛwɔ nkwa enti sɛ wagye Kristo Yesu adi a wɔ nkwa no na die ne di adanse twerɛ konkron di ho adanse sɛ onyame asɛm a waka no nokorɛ yɛtɔ so mienu nso Yesu Kristo wu a obewu yɛ ɛwɔ asɛnnua no so kyerɛ sɛ ampa nkwa a Yesu a wagye no adi no ɔde nkwa no ama wo na nkwa no sɛ wote wiase a yɛawo wɔ yi wo yɛwo yɛto bɔne mu enti sɛ wonyi Yesu ni a bɔne no de wo kɔ owuo mu owuo no akyi no sɛ asemasi kwasi ama afia Belinda Agnes udin na da wo so na ano apepɛpɛ ɔkra na ɛwɔ mu no bɛsɔre akɔ atem wɔ mu ɛnɛ sɛ ɔsɔre na sɛ onni Yesu a ɔkɔ amanehunu mu ɛno ne nkwagye a Yesu bɛhunu amane no ma yɛn sɛ yɛnyini ni na ɔmfa yɛn kɔ nkwagye mu enti ɛno ne nkwa no wote ase sɛ wagye Yesu adi a oyi wo firi owuo mu kɔ nkwa mu ɛna wonyini ni nso a woda so te owuo mu enti nkwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛgye atom sɛ wowɔ nkwa na ɛsɛ wohunu ansa na wawu na wote ase ɛsɛ wohunu sɛ wowɔ nkwa enti wɔ sɛ monhunu sɛ moagye Yesu adi na ɔma mo daa nkwa enti nkwan ɛna ma yehu Kristo Yesu sɛ saa nkwagye wei Yesu wuo ɛne ne bɔhyɛ a ɔhyɛeɛ no ɛne abrabɔ a asesanti ɛkyerɛ sɛ me wɔ daa nkwa na ɔde nkwa no nso ama me enti sɛ wanyɛ sure wɔ wo nkwa ho a na kyerɛ sɛ wankasa Yesu a wagye no adie no wonante ne pɛyɛ mu wonante ne kura mu ɛmfa ma no ɛno nti sɛ wowɔ Yesu a na sɛ wowɔ nkwa a ɛsɛ sɛ wohunu sɛ wowɔ nkwa na no ɛna ma wogye tumi sɛ woyɛ gyidini a wagye Kristo Yesu adi
ɛwɔ Yesu dim na ama abrabɔ a wotie n'asɛm ɛbɔbra no asesa no wanya ayɔnkofa owiase a wotie eti yɛtɔsome na esua the assurance of salvation anɔpɛi na yɛtɔsome ensa yɛde ɛtoa soɔ ɛne the new birth awo foforo the new birth awo foforo yɛka awo foforo a ɛyɛ ade ehia yie Yesu ba yɛ otu ho anamɔn kyerɛkyerɛ na ma onipa biara a wote ase biara no sɛ wanya awo foforo amfiri Kristo na sam ne honhom mu a ɛne na wote honam mu wagye Yesu adi nanso Kristo honhom nti wo mu na sam nti wo mu a ɛne na wote honam mu na honam no ntimi nye wo nkwa sɛdeɛ Yesu ka ho asɛm yɛnhwɛ John chapter 3 verse 1 to 7 Yohane asɛmpa etimiensa gyemu baako ekosi enso no ma yɛnkan ɔse na onipa bi a ofiri Farisifo no mu ɛwɔ hɔ a ne din di Nikodemo a wɔyɛ Yudafoɔ panin bi ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo na ɔbɛsɛ no sɛ Rabbi yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn ɛna baa sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi entumi ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi gye sɛ Onyankopɔn ɛka no ho Yesu bua sɛ no sɛ meka kyerɛw wɔ nokura mu paara sɛ wanwo obi foforo a ɔrentumi ɛnhyɛ no Onyankopɔn ahenni no Nikodemo sɛ no sɛ ɛbɛyɛ dɛn na onipa a wanyini no obetumi awo no obetumi akɔ ne nayam ebio na wawo no ana awo no ana Yesu bua sɛ mereka ma kyerɛ wɔ nokura mu paara sɛ wamfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ɔrentumi nhyɛ no Onyankopɔn ahenni emu deɛ wofiri honam mu awo no no yɛ honam na deɛ wofiri honhom mu awo no no yɛ honhom ɛma no nyɛ wo nwanwa sɛ meka me kyerɛ wo sɛ etwa sɛ wɔwo foforo amen wei ne deɛ Nicodemus ɛkɔ Yesu nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wofiri Nyankopɔn nkyɛn ne bae obi ntimi nya nsɛnkyerɛnne a woyɛ bi Yesu Onyankopɔn ɛka no ho ɛno nti na woyɛ deɛ woyɛ yi na Yesu ka kyerɛ no sɛ nokora me ka kyerɛ nokora paa sɛ wamfiri nsuo no honhom mu anwo obi foforo a ɔrentumi nhyɛ no Onyankopɔn ahenni mu asɛm yi som Nicodemus ɛtɔ no so me a manyini maduru saa mmere yi deɛ ɛyɛ dɛn ɛna masa nya wo foforo na obi a wanyini bɛyɛ dɛn yɛtumi awo no bio Yesu sɛ ana nya wo nwasa me ka kyerɛ wo saa ɛfiri sɛ wamfiri nsuo ɛne honhom mu anwo foforo a wontumi nya Onyankopɔn ahenni emu nhyɛne enti wo nkwagye a wagye Yesu Kristo adie na woyɛ asɔrpa yi na wote asɔrdɛm a wokɔba no sɛ yɛnwo foforo a wontumi nhyɛne mu awo foforo yɛ ade a Yesu ka ho asɛm kyɛ Nicodemus no ɛno nwanwa no sɛ ma no nyɛ nwanwa ogidi ɔdɔfoɔ anopa a wotie ma no nyɛ nwanwa wohwɛ wadwene mu hwɛ wakoma mu hwɛ wo nante hwɛ wabrabɔ mu a wotumi sɛ yɛnwo foforo ɛfiri sɛ awo foforo ɛfiri Onyankopɔn nsuo ɛne honhom nsuo no gyina hɔ ma Onyame asɛm ɛfiri sɛ wote Nyankopɔn asɛm no a asɛm no dware wo hohoro ho ɛfiri efi ne kekadeɛ nyinaa ho firi wakoma mu ne onase kosi onase efi adeɛ biara ɛka onipadua biara no ɛhohoro na ɛhohoro wie nso ewie pa afei Onyame onkonkon gyew ɛtum sɛ ne ba na ɔbɛtena wo mu na afei wɔde wakoma agya no sɛ wo ba a wagye wadie nie enti wabɛyɛ Onyankopɔn ba ɛwɔ honhom mu nkwagye no ɔse deɛ wawo no honhom mu no ɛyɛ honhom na deɛ ofiri honam awo no no yɛ honam enti sɛ wote Yesu Kristo di afei bon sɛ honam nneɛma no ɛfiri aseɛ sɛ ɛfiri wo mu adwembɔne akɔnɔbɔne adwamambɔ kɔhwibra lototwa naadaa abufusɛm sɛnka ahuhubra ɛfiri aseɛ sɛ ɛfiri wo mu na ɛho anigyeɛ no ɛkɔ fam ɛfiri wo mu na Kristo asɛmpa nokoredie papayɔ ɔdɔ boasetɔ ntuboaseɛ na ɛhyɛ wo ma atu sɛ bibi foforo bi aba wabrabɔ mu a ɛsesa wɔ afiri dada no ho a ɛkyerɛ sɛ usuban dada na otim no Onyame asɛm ne Onyame honhom awo
agyew afiri bɔne no mu ɛde wakɔ onyankopɔn ahenni mu. Na Yesu sɛ onipa biara a wanya awofoforo amfiri nsuo no honhom mu ɛno ɔntumi nhyɛ ne onyankopɔn ahenni mu da. Ennunti ɔsi deɛ ofiri honam awo no yɛ honam na deɛ ofiri honhom mu awo no enso ɛyɛ honhom. Enti sɛ onyankopɔn asɛm no ugitum na ugidi si apa afei onyame honhom ɛbɛtena wo mu na wobɛyɛ onyankopɔn ɛba. Na saa ɛba a woyɛ no afei na ɔbɛtete wɔ na wayɛ ne wɔ ama wafiri wo mmɔfrabrɛ mu na wanyini akɔ panyinie mu. Enti ugi Yesu Kristo di na akɔ asɔre a yɛkyerɛkyerɛw efiri mfitiaseɛ nkwagyeɛ assurance of salvation nkwagyeɛ mu awerɛhyɛmu awofoforo twerɛ kronkron mpaebɔ yɛkyerɛkyerɛw ɔtaa amanehunu ne adansedie ɛkyerɛ sɛ wusua ne nti no yɛkyerɛw kwan a bɛfa so ɔbɛnyini. Enti sɛ wansua we wona makɔtena Sunday because asɔre metie nkyerɛkyerɛ mapa no ba asɔre wabrabɔ no bonse omo a na akotom omo a na akɔyɛ bɔne omo a na ɔte bɔne mu omo a na bufuo na ba omo a na nada na ba omo a na tro na ba ɛde wo saa na kyerɛ sɛ wonyankɔ Kristo Yesu awofoforo no mu. Enti Yesu ka kyerɛ ne sɛ wɔmfiri nsuo ne honhom mu anwo obi foforo a ɔrentumi ɛnhyɛ ne onyankopɔn ahenni ana ɔnkɔ onyankopɔn enso ahenni emu. Ɛno nti no anɔpa yi ɛno ho asɛm na yɛsua yi na wote ho nso yi megyiri sɛ ɛbɛyɛ nhyira enso ɛde ama. Enti ɔka saa no Nicodemus ɔyɛ panyini wɔ asɔdɛm wɔgye to mu afei wɔgye di sɛ oyi ni onyankopɔn ba. Afei ɔte asɛmpa no ase ɛma adware no afei onyame honhom so gye ne to mu ɔbɛyɛ ogyidini ɔyɛ panyini wɔ asɔndɛm mu nti no ɔde ne ho sie sɛ ɔnka asomafoɔ no ho na mmom no ɔgye Yesu di sɛ ampa asɛmpa a wate wagye Yesu adi. Ɔdɔfoɔ yɛatena asɔndɛm akyɛ watena asɔndɛm akyɛ wato dwom akyɛ wapreachi akyɛ wasa akyɛ abɔ nsɛm akyɛ abɔ afɔde akyɛ wayɛ fasting akyɛ nanso sɛ yɛanwo foforo a onyame asɛm yɛ anwarew na ne honhom ametena wo mu na wanyɛ wo foforo ankɔ ne suban mu ne niyɛ mu a ɛno yɛade a ɛka akyiri papapapa. Enti 2 Corinthians chapter 5 verse 17 sɛ obi wɔ Kristo Yesu mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforo nneɛma dada no nyinaa atwam hwɛ nneɛma nyinaa yɛ foforo. Enti abɔdeɛ foforo no sɛ Kristo honhom ɛne n'asɛm no dware wie si apa na ahohoro sɛdeɛ wanyini aduro yi wompa nyinyini wadwuma a woyɛ wahode ekura wɔ usika ekura wɔ wadwuma a woyɛ wabusua a wowɔ mu nipa a wohwɛ wɔn ne nyinaa no nso nyame ani o sɛ wobɛnya adwensakyera sɛ wusi asɔndan wotɔ nkonwa sɛ ɔna abɔ dan no so na asi dan no na sɛ Kristo honhom nti wo mu na onte n'asɛm ase ɔnyɛ wo foforo ɛmfa wo nkɔyɛ ne ba heaven ahenni onyankopɔn ahenni no ontumi nhyɛ ne mu na wakɔbi. Anɔpa yi tie ne bɛyɛ nhyira ɛnso ɛde ama. Amen. Conversion and regeneration are inseparable. Adwensakyera ɛne awofoforo yɛtete mu enye yie ɛfiri sɛ conversion is the act of turning from sin to Christ. Regeneration or new birth is being made a new creature by the power of the Holy Spirit. Enti wadwen sakyera ne sɛ awofoforo no sɛ wo sakyera wadwen wo dane afiri bɔne wakɔ Kristo ho ɛna awofoforo no so efiri awo a onyame hon konkron tumi ɛwowɔ ɛma onyankopɔn ɔgye watom na wabɛtena mu ama wayɛ onyankopɔn ba. Enti Yesu a onyini niye no untimi nya ne ba ma ne nye yi anɔpa gye ne di a wogye didi na sakyera firi wo kwan
bɔne no ho kwan bɔne no ho naadaa no ho a ɛno ansana ho konkro bɛgye watum ɛde wayɛ ba na watie n'asɛm wɔ nkwagyeɛ ho wɔ Bible akenkan wɔ mpaebɔ ho wɔ nukuredie ho ɛno ɛkyerɛ wo sɛ wayɛ nyame ba ɛna bere kora na nsoro wokɔ asɔre nso a wobrɛ wo ho ase tie nkyerɛkyerɛ nya sɛ wɔbɛkɔ asɔre late wɔbɛkɔ na anɔpa nkyerɛkyerɛ Bible adesua ɛni hɔ Bible study ɛnɛ nsɔre bebree mpo ɛnyɛ Bible study ɛnkyerɛkyerɛ Bible no ma nipa musa nsɛm a ɔnte aseɛ na mmom ɔbɛkɔ asɔre no na Bible study time no yɛwie question time no yɛwie tɔkɔ asɔre mu a ɔhɔ na ɔkɔfa cruise ɔhɔ na ɔkɔka ho asɛm ɔhɔ na ɔkɔyɛ wɔtan ɔhɔ na ɔkɔka nkɔnkɔnsa kɔdi nsɛmhunu ahantan dwɛɛ sɔfo pirikyi ɛnɛ nkyerɛkyerɛ no kɔ so pirikyi kora ɔmfa ne suban dadaa na ɔda so ti mu wo sakyerɛ a wadwen firi kwan bɔne no ho na aba Yesu nkyɛn a wonni kwan bi asa wo fa so ɛbɔ bra bɔne wɔ Kristo mu ne asɔndan nipa te asɔndan mu ɛdwamammɔ krono ni time ansotwe ahoya ntɔkwa ɛhyɛ wɔ ma na ɔde sɛ itena asɔndan mu a awofoforo nim because sɛ onyame awo foforo a sɛ suban wei ɛne wo ntena na wo ni akyiri na wo mfa nhyɛ wo mu ɔmfa bɔne nkyɛ te asɔndan mu kuma mu we ayam mfomso we taame we mpem asɛm unyanye onyankopɔn ba efiri sɛ wadwen sakyera no nyɛ enti won konkro nso mfaa ɛmfa wo nyɛ ne pa na wɔbɛtena wo mu a ohwie anigye akoma pa yedie nkɔsoɔ ne mpuntuo gu akoma mu na wofira ase sɛ wo nante trene mu amba awurade enti yanhwɛ what is new birth then ene awofoforo. What is new birth? Then ene awofoforo. It means of rebirth or recreation. That's the second birth. A trese ye wo foforo no say yes a wo abo abode foforo a obeye te se akwada nga a ya wo na to a onnim kasa na yema na nufuo enum na yema na nsuo enum enti sei na awo foforo etie na the new birth likewise takes place in a second as one possessed from darkness to light. Enti sadia awo foforo no so tie no se awo foforo no so eyiw efri esumu ekọ ehan mu ekyerɛ sɛ suban a na wotimu no ɛyɛ sum enti eyiw afri sum no mu akɔ han no mu na ɛno ɛna kyerɛ sɛ ɔdwen sakyera ɛne wawo a ɔwo no ɔwo ɛde wakɔtrene ɛne ehan emu wɔ ne dɔba ahenie no emu ahenie ɛyɛ han no mu ama watumi anante saa han no mu na wabrabɔ nso ayɛ kama. Number 2, necessity of regeneration. Here say ya wo foforo. Awo foforo no say de esi hia anti esase ya wo foforo. Say ya wo foforo a ene anopai awurade kasa kyerɛ. Tie na onyame won kokro mama won tiase na watumi atenase anya awo foforo. Kane no let's be born again. We are born again Christian. We are born again Christian. Me ya wo me foforo. Na nama sorry mu ye preachi ye dada nipa ya to bi abetrem de saa otwema bata no ho ne obo adwaman krono anie nso ade ahantan ne kontokwa wa sorry wo ne sofo kra twintokwa ono odifo e kontokwa ogidi ni a ya wo foforo akwada wo ye nga wo nyankopon nsem wa wawura Kristo mu no ahantan ne dwe no enabi enim efisa wasachira afri ho na wa wo foforo nso afri ho enti awofoforo no de awo no su ne oban ebeye te sa akwada ya wo no na ehia nti na eho won faso nti no enne sese uhu sa na montui yanhwe ekere se onipa bi wo wiase bi ehia the bad person and the good person ni papa ni nipa bone omu nyina ehia awofoforo the beautiful person and well as the ugly person ona no ho fe ene wona wo ho nyefe ohiani na osikani ensu ehia
de wako school ene de wonko school da enso so hia awofoforo yi oba ana bema ehia sa awofoforo yi ena de ote krom ene de ote akurase ono so hia awofoforo yi enam se we ye onyame honhoma de enti ochidi ni biara waji Yesu ana pesa onipa biara pesa owura wonyankopon ahenie mu ekọ heaven no esese unya sa awofoforo every say Jeremiah 13:23 say aboa wansane ontumi nsesane wedie ema ne nyeyie odofo tibia wo mu yi se wanyi Yesu ani ama wanwo foforo a ontumi ensesa enko treni mu ma ne nyeyie if treni ye no yemfa asore ene ye treni ene yemfa sofo preaching ene ye treni ene yemfa sika wo na ye treni ene yemfa busua wo mu na ye treni wa ho fe unim die wo kasae sade wo tie sade nipa kasa wo titin eno nya treni no ye sa wo gi nyame asem atuma sachira na onyankopon honhom konkron abetena wo mu na tena wo mu a eno ena wo ya body foforo emma onyankopon ahenie na wasiesie ama watumi abi adidi anom nufusuo kakra kosi se ubenyini wo Kristo mu na fei mpaibo ni nyame asem ka futuo ene nokredie na ehyauma na wo ye nyame adwuma eno ena ehia sa wo sachira unya wo foforo na ye papa wo ya adoye ye mobruhunu ade bia na sadwen sachira ni umu a na se onyankopon wo mu foforo a mfaso bia enni so enunti esese wo de wakoma ina ma Jesus Christ na wo nantini mu na otnase ede man na she Kristo animonyam adenti enna sane me nyina ohonhom fam ne me ehia Jeremiah chapter 17 verse number 9. Jeremiah chapter 17 verse number 9. Jeremiah ngome tidunso chimwa eye enkrono o say akoma hoyi eye na da esene ade nyina na ye nsamone para hwan na obetumi hane hwan na obenya emu ehuriye hwan na obenya emu ehuriye ose akoma hoyi oye nkontompofo na oye na da enokre sa waji Yesu Kristo di onso akoma edada ho akoma edada wadwena wodwene onante a wonante wakwan a wonam so usuban enso bia no pepa wa no pepa wonsa wakotena soro dem sa na makwa asoro yaba no asa betom biu aya wo se wo kwa asore aya wo se waji Kristo adi usuban awriti fie ho adwuma mu efie ho se da wo sititi nipa se da wo nchia nipa wo mu nipa enso so kosiada abakwa asore memenda abakwa asore sa wo kwa asore nanso Kristo Yesu asempa no adwensa kira no wunyae na na honhom betra mu a wunya wo foforo enunti ene hia se wunya wo foforo onipa bia ohini o president o sofo asambere mayo MP o obi biara hia Kristo Yesu enti so what is that wine ne wiase what is that wine na se wunni Kristo a bra sister ohu nimfaso dia wuye bira hu nimfaso Nicodemus echade ehunumo ahumopro obompaye nyame huni nanso wose se wanyi Yesu Kristo ani a eho manfaso ntisoma ne yankofa asomafo no beka sempankyero Acts chapter 10 ansana ono ne fiefo nyina agi Yesu adi nti onipa ban a woye wo wiase no eno enyen ade ebitima ma wanya wo foforo no abeye onyankopon ba atimi akọ heaven na emom gese wo sachira wadwen je Kristo asempa ne di na onyame honhom ebetena wo mu on konkron eye onyame onimade nyina no tumade otimi ade nyina ye enti ma wakoma na ada pa sa woni Yesu a enne ma onsaso ba bia wo biara sa wo ka mu ana wo fie wakoma mu gitum na ka obone kire awurade se ndema sachira afiri benyuma ho abrabo ho ma ware suban mu ne yemu me ma tipti ametete wo mu emfata
nanso me pɛ heaven akɔ we nie kwa ama sachra wadwen na hon konkron emetena wo no fa ɔma wo foforo metena mu ne fira ase tie onyame asɛmpa na kenkan onyame asɛm obira wo fie kwa asɔre contem ko tie Sunday school nkyerɛkyerɛ na obisa questions na aboa am wate kyerɛ konkron ase sei na Kristo Yesu tie te so oba tan a wawo ne ba na otete wo no ma okoko nufuo kakra koko on fa fiti ase nkotwa fufuo mfa mehye wa no se jifufuo di abra akora ni sha dabi otete ko duru tam obetima di fufuo na odifuo na ye nipa import mi se de esi ya na ye ma se ya have much more so onyankopon entumi enye ne ma ya nyini na ya dwuma bie no ontimi teteye eya na dwa ne ahanta no hye ma manyini bide ma wafa me yema ade me ni adaje na wunya nya nipa na wunya ma na nya asore no eye Jesus na wunya adaje ma no so what Yesu ne awo foforo time de kwa asore ese okontem ko tie nkyerɛkyerɛ Bible worship or sorry empire what tie nyame asem ofre kra wo kakra ni bi mpa tie champa no na fasa kyerɛ wadwen ma nneɛma nsesa o abrabɔ mu ɛno ehia nti awo foforo ɛyɛ ade ehia onipa bia wo wiase bia ohia adwen sachra any awo foforo. Yanhwe number 3, the nature of new birth. Awo foforo ankasa pa ni suban. What new birth is not. Yanhwe efa enye se awo foforo enye eni. It is not baptism, communion, etc. Awo foforo enye se ya bomesu ena me kwa awurade adidie enti. Awo foforo enye nti sa okwa awurade adidie ni aba wasu na sa won sachira wadwen na won konkron metena wo mu a unya awo foforo no. Number 2, it is not being generous or being benevolent. Enye sa wo ye papa ana wo ye adoye nti ena che se onyame won konkron betena wo mu na owo foforo dabi nya no nti sa wo ye adoye na hu mobro no eno nya adwen sachira wo benya awo foforo. It is not praying always. That bia bompaye nyan sa bompaye da bia nti ene kire se wanya ofoforo if se wo hwe wo mu a wo bompaye na wie nanso adwene ene nsusue anamontu a wutu ma Kristo no enya no na wutu nkoma a wudie onipa ne ayonkofa ne nkoma a wudie de nam phone so send message a wo send ko niam a wo hwe ne phone so a kire se unya gidi ni no Kristo ni na wote ho na wo hwe na wo send message wo calling a phone a wo frɛ ene nsɛm a wo ka ne wo ye no eno nkyerɛ sɛ wo ye ogidi ni. It is not being good person. Ya so ye ni papa wo de awodwo wo chaade usuban ye wonkontokwa otini paase oni ni patifie kama nanso so wonim sɛ wo nsakyera wadwen ena wonya wo foforo. And then it is not being a church member. Nyane sɛ makwa asɔre ya sɔre ye ne dɔɔso ya sɔre nipa wo mo ya sɔre de sɔfo preach o ya sɔre de suo asɔre de duru wiase nyina atre baabi e bi wo bronu bi e bi wo so asɔnda ho fɛ yesiesie ho fɛfɛfɛ no enye sɛ wo ya asɔre banti ene kyerɛ sɛ wo bɛkɔ onya wo foforo wo kɔ heaven nti wanzu nim sɛ wo ya asɔre ba nyina akyirihwe adwen ni nsusu a ususu ene bra wo bɔ eno emfata. It is not paying tithes and offering. Yan sɛ utua ntutuso dudu na utua wo ba for there be. And then it is not being born into a Christian home. Say enya awofoforo nya say ya wo me so me sofo ba ya wo me to asore dem ye ne tete asore no Roma ye ne wo ye ne sha ase ye Methodist ba Roman ba Apostolic ba ye ne tete ye Pentecost ba ya wo me tum papa ye header me papa ye sofo ma me ye makuo panyi we see makuo panyi e wa asore ho me papa kra de kenkan Bible and no nya awofoforo say ya wo tu mu no wo wasachira wadwen na wagye Kristo Yesu adi sɛ nte saade a ene na wunya awofoforo eno ihia sɛ unya awofoforo eno. Yanhwɛ what new birth is, the positive side. Awofoforo ene saying number 1, accepting Christ by faith. Sɛ udi gidie egi Kristo Yesu adi. Prison ani a na ohwɛ prison force no
Acts chapter 16 verse 31. Paul no mokoka asempa na yachi wom hwe wom na yedom koto afiase se akoa no mfa wom nsie na wabefa wom de wom akọ ni akodi wom asem no odo wom kọ inside prison eho uyo onipa bonefo pa na yedokoto na odi chen gugu wom nsa ekoto ho anadwo no Paul ne Silas bompaye to aye enwum na awurade ahode sane be sane wonan chen no biebie gate nso mumpie nko we prison guide no baaye no fiase hwani no baaye pe obehu wom se nema no chen ne nyina sane nanso omote ho omonkoe na okum ne ho Paul se menku na yenkoe hallelujah ye Yesu ya yaje na die no onno nti ye wa rehyem so obetumi ayi afiri ha ena akwa no se ena yemo nsoro mesin me yenkoe am se yenkoe se yenkofi na Paul ka kire ne se akwa no busa ne se menso yemenya dan ena menya de monya yi bi Paul se enya se uda prison anti hwe nipa so nti agye se uji Yesu Kristo di o se ji awurade Yesu Kristo di obegye wo ni ofiefo enkwa o se ne magye Yesu di ene ma sachira madwen me de mhoama Yesu dana ofa ne fiefo nyina akoi ko bo mosu o sere Paul ne Silas o montena se na on kyerɛkyerɛ o nyame asɛm kakra ansana obofiri ho akɔ Paul no so tiase o tena se kyerɛkyerɛ o nyame asɛm e ma mo nya adwen sachira enti sa wo Yesu Kristo adie wo gidie mu so enyankopɔn ba obewu ma bɔne osɔre ama obimbuo obɛsena ba bɛfa wakɔ enti tena se ne fa asɛmpa no ɛbɔ bra owu mfie so amfie so adekye so na wɔtwe so bosome so mfie kɔba wɔyɛ wadom no na wo de asɛmpa no tena se na wo ka asɛmpa no so kyerɛ afoforo di ho adanse na wabra bɔ yɛn hwɛsoɔ na akyerɛ sɛ wagye Yesu adi na wawo foforo enso so enti awo foforo no ne ɛtɔ so bio awo foforo ɛne sɛ repent from your sin afei awo foforo no sɛ wo sakyera wadwene afiri bɔne ho bɔne bia wo yɛ bia ɛsɛ sɛ wo sakyera wadwene firi ho bɔne bia adwene bɔne bɔne nso na da bufuo adwamamɔ nsa lototwa wi nom krono nsemhunu ne na tro a wotwa kyerɛ nipa sɛ ani ate na wo dada nipa no ɛsɛ jai ti asonde mo sofo oton odi odada asorma ji onsika ji nro hihya asorase na odi dada nipa nanso enkwagye anim nipa nsakyera wo nadwe no owie okotra bonimu oti bonimu na wo dada no onka sanpa ne adwen sakyera asem enkyere no anopei sakyera wadwen free bone ho na wo sakyera wadwen efiri bone ho a eno enema enkwagye eba wa brabom na onyame onkonkro agye utum na oye wo foforo ewo awo foforo mu na onyame honhom abefa enso ede wakotena onyame mamu ekire se okra eye onyame dia na wankasa baye onyankopon ba na wagye watum akọ ahenie mu enti sa obi sakyera nadwen efiri sa akwan so a bra wagye asempene dia yenhwe evidence of regeneration enema idi adanse ekire se onipai wasakyera nadwen wagye Yesu adi I say number 1 the one born again lives a righteous life the wawo no foforo no odante abrabotrene emu yanhwe 1 John chapter 2 verse 9 Yohana nguma edikai etin mienu Chemu aduonu enkron 229 se munim se oyotrene ni a anka mo behunu se obiala oyɛ de etene no ono na owo no amen enti sa wuji Kristo Yesu di na unu se Yesu Kristo yotrene ni a na wo ya de trene a ene ono na awo ampa wawo se wo ye ne ba onyankopon onwo ade boyefo onwo asodenfo onwo atutrasem onwo ahantanfo owo atrenefo owo nantetrinim tisa wagye Yesu adi na wo nantetrinim a ene sakyera wadwen na onyame onkokron anyimtum nya ne ba number 2
The born again one does not live a life of sin. Ye wa won foforo no on transe emma bone. 1 John chapter 3 verse 9. Yona umedi kai timi ensa nchemu nkro. I say, obiara wo Nyankopon awo no nye bone. If say ni su tinimu na ontumi nye bone. If so Nyankopon na wawo no. Enti Bible say onyame awo wo no ni su atra wo mu. If say nyame wo mu ti wo mu a Kristo Yesu ti wo mu, Onyankopon ti wo mu, na onkonkro so ti wo mu. De ja oba na onkonkro wo mu. Say suban no wo mu no ne asem na watie nti ontumi nye bone. Ma utwe ho free na da ho. Na ma utwe ho free na da ho nso a Bible say enam so Onyankopon so ti wo mu nti no onye bone na ontumi so nye bone. Bone ne beba, kono ne beba, na da ne beba, atro ne beba, wafa ho kire ne amane mu na nso betena se ama Kristo Yesu. Na tobone mu mpo oyam fom so a entamo a so sorry free mu no so ogina na namo nso etena se se o Kristo ni awonsan kote bia dada ne mu bio efi se Onyankopon esu wonu efi se wawo no foforo. Number ye toso bio. The born again one will fulfill the command to love. Onipa Onyankopon awo no oyi onyame do edi ekire. 1 John chapter 4 verse 7. Yona ngumedi kai 89 dichemonson. O say adofo moma yere do ye ho na odofri Nyankopon. Obiara awodo no Onyankopon na wawo no na wonim Nyankopon. Enti se yawo foforo a uyi wo do edi odo ne say will give you ability time to others. Giving your ability time to others. So we ahofamadi ediama unua ojidi ni awati Yesu edi achade mo empaibo mo efutuo mo uyi sa wodo na di kire so de Onyankopon do wi asen so de ne ba wono kroma ndi Yesu Onyankopon do ye oyi Yesu mai ne doba baako wode ne mai ade esombo ene wode ne mai enti uji Yesu dia esese uya ade esombo ma unua enti achade ne ayemia ade de eni kwansa ya woten unua wa asore ofie na yesi ne ho akire ne yekosra na achade kakra bia wo bia yibi ma no ekire wo do a wo do ifise Kristo Yesu awo na wona wo nyame awo no oyi odo adi ifise odo firi Nyankopon enti esese odo eye adwuma ekire se yawo foforo. Afei, the nature of God is the nature of God in us cannot sin. Onyame su na wo mu nti wontumi enye bone. 1 John chapter 3 no verse 13. 1 John chapter 3 verse 13 no I say Adriano wiase tanmo a mo ma no nye mo nwanwa na yende yenim se yetwam afiri owuo mu kɔ nkwa mu efi se yedɔ anuanom de woni dɔ no te owuo mu enti onyame su eba wo mu a eyi ɔda di firi wo mu ɔhaw no ɔtaa ne amanehunu a ɔbabia no ɔsema no nye nwanwa eju bɛfam na wayi ɔdɔ adi efi se wɔtwam afiri owuo mu kɔ nkwa mu enti the unknown nua no ɔte wo nti nyame su we betra mu a ema wi wodo adi ekire wo nua. Afei the one born again lives an overcoming life. 1 John 5:4 no essay Yohane nguma edikai eti enum chimu a eye enan no 1 John 5:4 no I say efrisa bribiara Onyankopon wo ye no edi wiase so nkunim na nkunim edi wiase so ne yenjidie enti de Onyankopon awo no bia di nkunim abrabo ewiase ye dawe kakraka yi sika wom ntade wom ahunyade wom niema bebre wom a enipa de wona ni asiso a otu ho anamo a enom fa nkoso ne nhira ma obenante wiase mu de wiase nyina abobo no wawu oboni mu oboni mu a onyame hu nti mu adwen sa kire nye Nyankopon ahini unya kwa nwura sade okache Nicodemus eye adwuma free tete bisi ne enti enada bi enim
ti Kristo anasempa no so enti ema uji Yesu di na wo fofora udi wiase nkunim adwamammo krono ni tan akayo ntokwa epripragro wi nom yekọ na da no ubehu enye wakono ne wanigye so bewura anasa wodo nsa beso ma na wodo na besi enti eboa wo ma wo yi wo firi bone mu efiri sɛ udi wiase so nkunim ne ma wo wiase nyina ye bone na da sika wudie ne wo wiase sɛ wagye Yesu Kristo adi na wo Nyankopɔn awo fofora odofo wo sombo ma Awurade sɛ wo tenase ema enkwa enni kwan sɛ wo ma wabrabɔ ɛyɛ ade biara edi wiase ka ho na mu di wiase so nkunim ahokyere ɔhaw atete obrɛ a eba enno entumi enkum sɛ wo begina ma Kristo Yesu ahokyere mu a na wo Yesu no asakyera wadua wanya nkwa be kɔ nyame ahini makɔgye wa home na wo wiase ahonyade nyina na wo ni nkwa wo nsakyera wadwe nso a wo a unya Nyankopɔn ahini mu nkɔ wobɛkɔ ama ne hunuma ko hunu ama ne ɛyɛ sɛ wo tenase ɛma Awurade na Awurade nkwagye ɛba wabrabɔ so na ɔyɛ wo foforo na afei si yawo foforo nso a the one born again believe that Jesus is the Christ. The yawo no foforo no so agitum sɛ ɔgidi sɛ Yesu Kristo ɛne Awurade ɔsɛ ye na matwere mabram sɛ munyi Yesu Kristo ni sɛ ɔno ne Awurade enti wuji Yesu Kristo di a ɔnam enam so ɛma wunya enkwagye. And then the one born again is a new creature. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 say obi biara wagye Kristo Yesu adi ɔyɛ abɔde foforo ɛniɛma dada na twem hwɛ ɛniɛma nyinaa ayɛ foforo enti awo foforo a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ ade ehia yie sɛ wunya saa awo foforo yi sɛ wunya awo foforo yi a ɛno Awurade nam so ɛde nkwagye ɛnso ɛbɛka ɔmo afei yɛnhwɛ ne toso the results of the new birth enti sɛ wunya adwensakyera ne sunsanso muaya efiri mu ɛbɛne yɛsua evidence of regeneration awo foforo no ba ne yɛ ne usuban ne wakwan no sei ɛna ɛyɛ na afei yɛnhwɛ emuaya efiri mu ba. Number 1, the heart is changed. Wakoma esesa efiri bone ifi ni nada. Ezekiel chapter 18 verse 31. Ezekiel chapter 18 verse 31. Ezekiel chapter 18 verse 31. I'll say Montoto momra to de a mode eto emra no enyina emfiri muso engu na monye akoma foforo ene honhom foforo emfa na adenti ena ese adenti na sesemu adenti na sesemu woyi Israel fi enti onipa bi a wagye Yesu adie na wanya wo foforo ototo ena ada ene mabufuo ene niema enye nyina afiri na koma mu etugu na afei obetrase ema akoma na ye foforo enti the heart is changed sa akoma na nsesa ya odofo untumi enya awo foforo ene onyame won konkron age watu enti esesa akoma na sesa. Number 2, sin is hated. Afei obetane bone a enye no omfa wo ho enso enhyem. Psalm 97 verse 10. Enyom ediokronson tichemu a eye edu. Psalm 97 verse 10. Sin is hated. Bichiri bone, tane bone. So wa ofofra eniema bi wo wa ogiri ni a wasachira no onsoso awubra ne nada nkontompo ebirima brabo bi enye na uta onachi okobo adwaman kra ona otunfo no ama natade ne mpaboa
Udam no dware no asiesie no ho na okọ se kobra ya unya bi abrem bi hwe nso bone so mo amodo awurade no Psalm 97 verse 10 munchiri bone ahot munchiri bone ohwe ahotefo ema so obeyi won afri abone fo nse Bible se mo amodo awurade no munchiri bone na ohwe anahotefo kra so obeyi won afri abone fo nse ti sei na onyankopon tie so what Kristo Yesu edi a chiri bone ade bia ye bone bia tan nso so eya obo ukuno sofo asorebo ena eya ade ye bone a nso so kase honam didie honam nyam bibi fire enti ehwa na metena na bi twe hu firi ho nesesa efiri ho so sesa na o chiri bone a eno na kire se yawo foforo hallelujah eno na di nkwaje ba wani ji bone ho dodo wani ji niam entre ho dodo esi ukwan e wo nkwaje ho enti esese o chiri bone na awurade be hwa wo so oyiwa firi abonefo nsem obehwa okras omfa amane omfa nkoto amane mu obeyiwa firi mu. And then number 3, Christ is love. Afa obedo Yesu. Ephesians 4:24. Ephesians ngoma eti ensia chemu aduonu na. Ephesians 6:24. I say adom nka wona wode odo a ehon adom nka wona wode odo a ehon enti chima edo yen awurade Yesu Kristo no enyina adom nka wona wode odo a ehon etie chine do edo yen awurade Yesu Kristo no nyina enti adom enka wona odo awurade na ode odo edo ahotefo nso enti awurade Yesu don so ebeka enti onipa a wanya ofoforo no odo Kristo Yesu na koma edo awurade na ode ne do enso ema awurade ema etnase ema won. Os grace be with all them that love our Lord Jesus Christ in sincerity. Enti wana odo awurade Yesu Kristo no awurade adom enso ebeka no na obeshira won so. Afei the life is changed. Na brabo enso asesa. Said the 2 Corinthians chapter 5:17 no SN. Say 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no. Korinto fo ngwe toso mienu tinum chemu dunson. I say enti so obi wo Kristo mu a no ya bode foforo. Niema dada no atwam hwe. Ne o manyina aye foforo. Enti so obi wo Kristo mu a o ya bode foforo. Niema dada nyina atwam hwe ne manyina aye foforo. Enti awo foforo no ma wabrabo sesa. Na wo sesa kra. Enti eye se wo sesa wadwene na wonante sa abrabo yim. Wei ene awo foforo a esese unya o wabrabo mu. Enti sa wunyi Yesu Kristo ni ya anopei e kanfoma ma sese o ti Yesu na unya nkwaje na o makwan ma Kristo Yesu na honhom betena wo mu na onya ofa eye nepa. Sa Yesu kan sese on free no huma ngo bi fufra orintumi nyanya nkopon ahini ye Yesu yan e onyame asem de abrawi fa no ne fa bobra ye hia se nya ofoforo esu eso de die ene ne ya adwen sachra e kire se onya ofoforo osuban no ne ye animu aye afiri maba no eno na awurade de beje nkwa awurade nka ho no hira ena no pei sa wonim wo Yesu nsu na sachra nso asesa ne fo akoma ma Yesu waje Yesu Kristo de nso a fa Yesu Kristo na nantim sa wonyi ni ya kandi machi awurade nyankopon me da wase eno pei sa wa metie wasem ajiwu Yesu Kristo de so nyankopon ba ubewi awa sori so nyame ba etiase de makoma gidi kotre nim ando no pa mu ka konkwaje mi se awurade gimi enkwa e fa moja no twere midin fa hye nkwa ngmanim na fa me yompa e bi da wase se wagye me e wo Yesu dim amen.
anɔpa awurade hyira sɛ ambassadors hour sɛ wohwɛ ne a Christ Ambassadors Church International yɛwɔ kwahyeman usi kwahyeman na ofa Santa Maria kwan no sisi Brookhill so a okross ofa street ni so na besi a bon school a yɛatwerɛ ni mu Ret Academy yɛwɔ Ret na tufa Ret na ni mu a kwan da na chi sei na osi a obɛba fie a ɛtɔso mienu no mu ɛhɔ ɛna yɛwɔ ɛyɛ asɔre yɛ number yɛ 0246 235676 0246 235676 and then 0207 434311. Oh, and Pai Bobby, an hour for Bobby Peso Bar. Number no so a mobile number. Oh, and Wobby a person the boy Radia Juma, Eshe Christian Mujam Swa, O Sunday to Swa, O my Asotia, Yen Sabeka, near the boy Radia Ejuma. A beyond so, or Casso and Snapper so quas or in Swa. Yawa Obo Mukwa and so. Filling station, Edikai on your right side, no. Ube drew at the next street ya a free one son walk off filling station no asonda no ewo ho ofa kwan no so a ko anim kakra be school ewo no ye wo ho Christ Ambassadors Church International nso osofo ba ko nso ho a onso kyerɛkyerɛ nyame asɛm anu nso kwa abenya nkwaje we da wase sɛ wanyamre atie nyame asɛm urade nhyira no nka ho no man da foforo ewo Yesu dim amen.